Ashafo enanso yamamu akwaba ebio eba Nyansapo TV eso ena sadia otumfo akwamo hene no anso ye Kumase asafo hene achamfo asafo boache agima bonsu na kwansra ene nchia wode ekoni nkronkro omohye nase no enanso ye de ababa bepiem ewo ninkro miensa omo aka abomu na krobi ene afresa atwuma blofu edu ene afetia ni nyina eye enkura ehihye yewura akwam ehene ase ene wode ne nchia ene ne nsrahwe no abaha ene sei efri bla krobi asante kotakwan asante ma rotumfo setu ede akwam ene asafukro no ehye ne nsa no ewom so nkoda yewura ase de yewura so ntimi ntrase wabla wanche ne nkuro no muso sedo mu sitie enya sida nebom ensrahwe keke no abuso sedo mu sitie etiene de ye de ababa bepiem ewo atwuma bofodu afetia ene afresia aha ena edwobo no yebo a ye de etwe yewura ene ne nsrahwe ene ne nchia na ode ebaba bechia no de betofom ebia no Nyansapo TV ye de bema mo monkwaso ana mo hwe ye ne wo ne pa ede mamo Asafo boache ajeman bonsu sadia kan no enanso ye de nsrahwe ene ye nchia no aba bepiem ewo atwuma blofu edu atwuma afetia ene afresa aha ena enkroto miensen omonyina aboadema yewura achamfo asafo boache ajeman bonsu otumfa kwam ehene dona so esaye Kumase asafo ehene efisa ebra Santa Mera ede akunwa no ema no wo chia ne nkuro wo baba bechia we eyenchia ene nsrahwe ena wode ebre ne nkuro a wo mo ehihye no ase na ene de ye de ababa bepiem ewo atwema blofu yedu atwema afretia ena atwema afresa ne nyina eye nkroto a ehihye yewura ase eye nsrahwe asafo ayemfofo ne nyina wonyina aba omo abua yewura na wochia ninkura ehihye no ase nananom nyina waha yama nananom nyina akwa aba soronko ekwan so efise yewura wo hye ne nsrahwe no ase no enane da etoso empre no ena no nansane na yewo atwema apampetia ena yesanso ekopiem ewo asafo na hinkuro eye atwema daako eho ena yewura wode ne nsrahwe no ekoye na ene de ye yababa bepiem ewo atwema blofu edu atwema afretia ena atwema afresa aha ena yewura wode ne nsrahwe ene ne nchie ababa bepiem achamfo asafo boache ajeman bonsu otumfo akwam ehene nono aso esaye Kumase asafo ehene ohwintim prako bema wotiabru no otia akoko no ope enkabom no wodo tema ene kroye ema obibia yewura na akwam hene de woso no de enkabom ena wo hwehwe ene impuntuo se ne man ene ne nkuro ebe ekoso ukuntum pa no fantamfram omena so no wodi abene kantankran ye wotia no weto no wajan achamfo asafo boache ajeman bonsu kukrodu ni wodu fete oda fete frefre amprade
Katachie eno no yewura waba be pie mu a wo chia ne nkuro a ehihye no ase enya aseda obebeka se wo da aseda bi mechirem se enye aseda nebum eye enchia ene nsrahwe ena efribra santimera ede akwam ene asafo ehye nase na wo ba be chiachia ne nkuro na wahwe se de omu sitie nebum enye aseda no beba aseda no ebeba nebum we de eye ensrahwe keke ebi ena wo hwe na wasra ne nkuro na wachia wo mo na wabusi wo mo se de omo ho esitie sana opani bia eye na yehwe obolobolo ba de na santimera ebo akwam ene asafo yenhunu achamfo bia wakoni nkrom achie mu da eka achamfo wache ageman bonsu ono nkoa ne na akwam hene ana kumasi asafo hene ne penso wachia ni nkro ana se wasra ni nkro brother beka se first in history ono nkoa ne wa hene wabetena akunya no so a wasra ni nkro no wachia ni nkro wahini bi anya bi da ekọ no nko a ono ne wahina wodi kan aye na se waya de pa waya de na se adesware hunu wona ne so empunto wona ne so enkabom wona ne so pa yewura wochia ninkro enane da etoso emprenu meka se enane da etoso emprenu ena no medical kan yekopiem owo apampatia ene atwema da akon atwemada ko ene ye na hinkuro ena no yekopiem ene apampatia ene ne de waba bepiem ewo nkroto miensa omunyina kabom ewo atwema brofodu amo yewura obaba be chiomo nkro ni bi ne atwema brofodu atwema afretia ena afresa sankroto miensen omuna abodwa yewura wababa be chiomo na wabuso mo sade omo ho esitie adwubade ekoso pa enya asem ketwa yewura waya de yedi kan so akirem se wono koa ne wahina ne penso wasra ne nkuro na wahwe ne nkuro obolbole ba de na santimera ebo akwam ene asafo wahini bi enu a wache ne nkuro da eka achamfo asafo boache agema bonsu ono koa ne penso na wasra ne nkuro na wache ne man ene ne nananom sadio mo ho esitie ene de cheda na fade na wafa no eye enkabom ene kroye na fade no a wafa no ene ye bekasa ye enkabom ene kroye isanse achamfo de openkabom opekroye achamfo asafo boache ageman bonsu otumfo akwam ehne na osaye kumase asafo ehne wode ne nsrahwe no ababa piem awo ne nkroto miensa eye atwema brofuedu atwema afretia ene atwema afresa san nkroto miensan ene na yewura wode ne nsrahwe ne nchiei ababa piem efribra yede no etena akunya esuo wenye aseda yede kan akyerem we ayen srahwe ene enchia owose oba na wobechia ne nkuro na wodan ne ho adi akire ne man se ono na santimera ede asafukuro no ene akwam ahye ne nsa obu enti ene idie wode ne srahwe yi ababa be piem ewo atwema blofu edu atwema afetia ene atwema afresa aha ena yewura achamfo asafo boache ageman bonsu wode ne nsrahwe ababe piem ene enso brebro wahene brebre asumjo hene brebre yompe no wansem no wotema no wodo ema obi bia achamfo asafo boache ageman bonsu fecha wade che na dodo na so de che na yewura ene watietia wakrukra ababeduru ni kurum
Ebrede yebre ba betrase ama nananom atram konwa ama nakwaba na obisa omo se do mo sitie kroma no na ebo momose esa so mo hunu bi da asafu hine bia no wa ba besro mu da eka achamfo asafu bwache agima bonsu nko a ono nko a no wa hina ne penso wasra mo enti atadwufo wa ena de o mate dende abakosebe di kan pa enie enu ma hunu bie obu akura watese asafu hina ba ohunu ne da ena de akwanya na ba ama na hunu enti ena de atadwufo wa o mate dende ena enwom na moto no o mate dende wate ne di na mo hunu da na so ena de o hunu da ni nyina ye enijemwa achamfo asafo bwache agema bonsu kukrodu ne nyansane atwantwan kunana ye twe no ansa ne yakosa okuntum paketeche sasara kusira da otentefu temfo a ye teneka ne tenteflo wono ene otumfo akwam ehene no sanso ekumase asafo ehene ene achamfo asafo bwache agema bonsu ono kwa ne wahina wadi kan aya bakosem a edikan asafonyere anakwam hine bia no wa wasra ni nkuro eka achamfo asafo bwache agima bonsu no ene na fade na wafade ne nyina akire enkabom ene odo ene koroye enkabom ene odo ene koroye ene na wafa wode ababa besra ni nkuro to miensa atwuma bo food afretia ene afresa wayena wonkwaso yamo akwaba moni adwuma monu mpuntuo monu pepa ama enu nkuro ukuro eno man eno ma ama akwaba sonko ekwan eso
awie wana wodo dom na wonkwa amma yen siatiasia na eyewo asafi huwa nyine ijana na nani ni mpanyifo nyina ba wani wa mo kwantenti ne asumdua wode bebe kuro na oman so a oman na kuro betu mpo akona nim ka ho sisi o ifi na kopem da amen amrasi mama mpanimfo na embrain omo ema achamfo asafo boache agema bunsu akwaba na oye otumfo akwam ehene no anso ye kumase asafo ehene obombole boade na santimera ebo akwam ene asafo wahene bia ni wa yebeka se wasra ninkuru eda eka achamfo asafo boache agema bunsu ono kwan wahene a odikan a ne penso wasra ninkuru na ubisa sede ne nananom ho esi etie enti nananom ema no akwaba sonko kwan so amamere mo no na amampanimfo nananom adikurufo ene abusuampanimfo na omo ema achamfo asafo boache agema bunsu otumfo akwam hene na oye kumase asafo hene omoma no akwaba sonko ekwan eso de drodie ibeji mama nananom na yetie abakosem Luisa Ira Nantisi Adabra so na ni maka na tsetso oma ya sema nyina masa apetia samai ofo dine penimfo nyina tumuno achamfo asafo boache ademai bunsu ya oye otumfo akomo hene onuko ya na asafo hene sinu hewe ya ne bonibia otomonkra ana na repeso so ya oheso ema asante hene metroni asafo so abade a how tasisa osempa mboma no mo do hu se so nani ompa wonti na asante hene ana ya komo hene oni bunia ye Romaya no so be tia mo kan enti so ba no nti mo ba e mo jiem ubiti ama Ewurati se ahaso de la Roma boko emrebe apebe bienu anami nsani na Ewura yes dabi yeso asresa tehina dia nkofo ne ne manfo a ide na chide asafo onyi wo manyi pemuda obeba abehwe senia enana no sitie ampani ampampa Ewura de wosie ayo na sabe Ewura de awaye ehunu bi da enti abusua afeti asamai ofuru panimfo ni nanamu ni adbasa nyina adwena ko benkum se yede anigye ani wodo ni ahoka yede behia enanan eye awia ekobo no obienu ni se eti ha adaroma de ni monyam sei ya behia aha so de boko ukra anem dina admasa na bebum penfo nyinanem mopol penfo nyinanem mo se titi tare se efi se akomu atrase mo mu bi da mo hada atamfo abako ya komu nyine abako enfirani impre gedrebe obi antu nansi ha so be sha o man say da wanda yaso eh tie ampa na se ada ne yaso sana yampa wi o muti da se mu o muti da se mu isi ani se bi si da jampana ampa so no o ti sampa bi wa ba papa yi na nen Ewura yi se o ba se o be hwe yampa o muti da se isi ani se o mu nyina ka mo ho abu
ɔmo de katere mfa no sɛ wo de nka bom deɛ ɛwɔ de hia kɛseɛ paa ɛne yɛwura nka bom hene so atutu ne abɛka ho bi ɔmo nyinaa bɛbɛbu yɛ sɛ ɔmo bɛhyia wo bi ɔdaroma ɔmo tie ɔno de nsɛm nti ɛba a wɔka sɛ ɔba no yɛ a woto wɔ nkra no na sɛ ɔmo so de anidie ne obuo kɛseɛ ne ɔdɔ ɛde hyia wo nti na ɔmo na tete ha kra ɛwura aburo ɔdaroma Edi kan wuta macamfo te sɛ manafaba ɛyɛ otomasa afɛtia food sama hwɛ kutuo na ɛna ɔbɛsra yɛ ɛdawoma yɛ manafaba ɛda no ase nso sɛ apitie mu wakae sɛ kontuo bi a otu wɔn so na wɔn ɛne sɛ de kuro no esi kɔfa kasi buru adama nkabo mu yine deɛ ɛyɛ agoma no nti na nkabo mu yine ɛwɔ baabi ɛwɔ dumasa na ɛtamfoɔ adawoma ɛna ɔmo ayɛ baabi tra yɛ nti menye dumasa de kuro ɛtena twam na kuro yi sɛbi o yɛka adwene bom na yɛtutu no ɛde ma ɛtamfoɔ ebile a mete sɛ ɛtamfoɔ ɛreba sɛ ɔbɛhwɛ yɛ yɛasetena mu ne yɛ haw no na gye sɛ yɛ asɛmdɛ ɛde ama dumasa kuro no ɛne nkabo mu hene ne wɔn yere abusua adawoma yɛn nsɛm bebree na ɛbɛka wɔn bɛhwɛ yɛn yɛasetena mu yɛwɔ haw bebree ɛwɔ dumasa sɛbi yɛ haw deɛ akyire no yɛde bɛto n'anim ɛduru baabi a nsɛm bi wɔ hɔ a na ayɛ kokoɔ mu nsɛm bi wɔ nso a yɛbɛtumi de ato n'anim na yɛn nsɛm a yɛsesei deɛ yɛn me nkabo mu yi no bɛgyina wei nim sɛ kyamfoɔ na ne turo ne dumasa yɛ haw a sesei yɛ ha yɛ wɔ kurom hɔ nyinaa yɛ ɛfa esukuu sɛ ɛdawoma yɛbɛsɛ kyamfoɔ sɛ waba yi kasadeɛ a ɔpɛ dumasa deɛ a yɛne ne nyinaa yɛtu anammɔ ne yɛkɔhwɛ esukuu sɛm ne kwan a ɛfa so a sɛbi yɛdi aboboo anaa yɛadwene ho yɛn nso anyɛ ho nti no yɛsrɛ no sɛ bitie mu no ame adom no wokɔduru fie a ɔmfa yɛnka sɛbi agenda nti a ɔbaa ha no yɛdeɛ yɛnka nsɛm bebree yɛhaw a ha yɛ nyinaa sɛ yɛdumasa yɛwɔ sukuu sɛm ho ɔhaw yɛtia yɛmana kɔ aba ɛda no ase nso sɛ ɔbɛserɛ ne man anaa ne nkuru base gu wura bi sɛ ogu ɔka afɛɛtia ɔka saa man ɔka bɛbu dumasa ɔka bofo ɛne ne mpanimfoɔ nso fie nyinaa ka ho nti wɔn deɛ ɛdeɛ a wɔsɔre sɛ sukuu de hia no sɛ nneɛma aka ne nyinaa so no yɛbɛka de hia no baako akyerɛ ho na so wɔne bi sɛm a ɔde baeɛ no ama ɔmo nyinaa so ahu ne ku saa na ka ɔmo nyinaa sɛ ɔsɛ ɔde wase bebree ɔde wase asi ɔbi yɛ sɛ ɔde wase ɛhaw ne sɛ yɛn kɔɛ a ɛtwa yɛn ho ahyia nyinaa no wobɛwura mu bɛduru baabi no yɛwura baa yi wɔsi sukuu sɛ sukuu na sɛbi ɛna duru baabi a ahyia no ɛno nti wɔmfa sukuu ɛdi afɔ na ɛduru baabi no sɛ onipa woyi sukuu si nkyɛn a na abrabɔ no ahwehwan ɛno nti na wɔsɛ kuro biara no ɔtete asase a oyi sukuu ɛde to hɔ ɛma nkyirima ɛno nti saa man afɛɛtia yɛyɛ yɛne ne layout no na wɔ sɛ yɛde sukuu asɛm ɛhyɛ mu ɛfiri sɛ ɛno ne ɔman no nkyirima ɛnkankɔ
sɛbi ebu sɛbi ɛsɔn anidasoɔ ni hɔ a yɛde yɛn ho ɛkɔ bata wɔ bi sɛnea fɛs abakɔsɛm mu sitiɛ no na yɛhwɛ sukuu a na aban no na wɔdan asɔre bi a yɛfrɛ wɔn Methodistfoɔ no na wɔn boa ama Ghana nso kɔ n'anim nti yɛhwɛ a ne ahoɔden nnu hɔ yɛka sɛ neɛ sɛbi deɛ obɛtumi akɔ no ɔmmra no yɛne ne nkɔ ama yɛdane saase no de ma Methodistfoɔ no wɔn so wɔn ne yɛ adwene sɛ nana ade a wɔayɛ yi no mu amfa nkɔma nipa baakofoɔ no wɔadidi ho yɛne mu nyinaa ne aban no bɛka abom na mmefa mu no wɔn ate yɛn nka nti yɛne abusua no nyinaa yɛ adwene baako ɛtɔ so mmienu adaroma baabi a ɔsanman ne wapɛɛte ahyɛ no edu baabi a na akɔyɛ kuruto te sɛ kaa nkɔ ne kaa yama a wonya bi ɔmo nkɔ kuro foforɔ so nti ne a megyina ha yi wadaroma ayɛ wakɔ aburuburu ɛyɛ madwene sɛ 80 feet a ɛfiri sanman ɛde kɔ Japa proport na ɛkɔsi nkansa no ɛyɛ bridge kɛse a ɛyɛ phase 1 phase 2 a sɛbe yɛkɛn ne nua assemblyman wɔ ha a ɔdi ho adanseɛ paa nti na ɛne me nana dum ankɔbi ahene ɛtu wɔm nyinaa ni wɔm nyinaa ni ɛyɛ pɛɛte akoyi a sɛ ɛda mu a yɛayɛ saa bridge no ɔmommra na nka ɔmommra mɛboa yɛn ɛnso adaromatu na yɛahoɔden asɛ nti no ɛpɛyɛ ni a ne yɛnya adefoɔ bia nti bridge no wɔ hɔ sɛsi a ɔsɛ nka yɛtumi ɛfiri so ma na bɛmanfoɔ nyinaa so nya kwan ɛfa soɔ ɛtɔ so mmiɛnsa yɛ kwan yi nso nananom bi a yɛwɔ ha sɛbi aburu sɛbi ɛsɔn ɛne nana nkabɔ mu hene nyinaa ne wɔm nyinaa nsa wɔ mu sɛ ɛkwan kɛseɛ yɛ da hɔ yi ansa na yɛba abɛfɛ mu no na mmea no mu nokura anim ni ne yɛtu ho kwan yɛkɔ ho sunwan yɛkɔ na wɔn ba bɛgu kwan yi so ata na wɔsɛ nka wɔde fa saa man ne afɛɛte ana yɛn nso yɛn yɛn nso yɛdeɛ kakra ebuai ana ɛma maa mo feeling sɛ ɛma mo feeling sɛ yɛn fa nyɛ ɛkwan no wɔn bɛ tu feeling no bebree yɛn nso eduru mmerɛ ana wɔsɛ nka wɔn mo bɛgu so ma yɛ no ɛna ɛyɛ sɛ bebree bu ada nti nana yɛbrɛ ho yɛkwan no deɛ yɛn nso yɛdi ho dwuma biara na yɛn nsuo ɛkɔ so ka yɛn nsuo asɛm a yɛwɔ mmienu na ɛwɔ aman ne afɛɛte ahɔ yɛ a kyerɛ sɛ yɛabɔ ho brɛ biara ne du baabi a na sɛbe baako werɛdu a ɛno nso ɛnɛ deɛ nopɛ no nyame anim ni obi na ka sɛ asase asɛnti no tɔ da bi a na obiara nso atwa n'ani nanso yɛdi sɛ gyidie mu sɛ yɛbɛtumi de ahoɔden biara de aboa wo nanso adaroma ntamefoɔ nso aboa yɛn mmerika mu no sɛdeɛ mi nana nkabɔ mu nika no deɛ aka no bɛyɛ dan mu asɛm ne bɔɔl aso a ɛwɔ saa man ne afɛɛte ano nso no ɛno nso ɔho to kyema kakra ɛna adaroma bu biara nso wɔ ayi a bɔɔl a asase ɛda hɔ a yɛde ama obi sɛ ɔmɛyɛ na mi ntumi nyɛ a ɔyɛ wie a ɔnan ma ɔman no na ɔno nso mfa ne kakra obi nya bɛn ɛhɔ no deɛ ɛda wɔn ma yɛhyɛ fie mu a yɛbɛba abɛka ho asɛm hospital nso no egu so a ɛno nso nka yɛdi ho dwuma ɛda wɔn abu afɛɛte ahemfie hɔ ɛna yɛnya wɔn nɛɛsefoɔ no a wɔn nso gye awɔ kakra ɛda wɔn abu ahwehwɛ baabi sɛ wɔn ba a ɛne wɔn bɛyɛ nkabɔ mu na ama baabi no na sɛbi wadaroma wɔn nso aba abɛsi ama wɔn nti wadaroma ɛmo a wɔn nso no na ataamefoɔ de aboa saa ama wadaroma edu ɛdɔm ano bɛsi. wɔn mo nyi wɔn da wɔn ne mpabɔ kɛseɛ bɛda wɔ akyi nyankopɔn nhyira wo ɛne adwempa a odwe yɛ no obuka bi nso wɔ hɔ yɛ ɛfa ɔkɔ ampaame ɔno a wɔdene mɔ ne kakra a wɔde mu ano no ɔpa ne ho kakra ɛde toa so bi yɛ a wɔsɛ nka wɔyɛ bɛnti wɔsɛ nka amanfoɔ aban nso tumi boɔ ne ɛkwa no ɛtom na nneɛma bi asesɛ nti no ɛntumi yɛ anim ɛwie pɛyɛ sɛ wɔn nso wadaroma ɔsɛ wɔ buru
What do you mean? Can't wait to do that? Let us all come with you. That's what you want to know. What I fear, when I'm running for about a coffee, that is your number 20. How about you? When you can say I will tune for coming in there. As a Santima had there, was there? Would you move and do without chance here? Bedmo. Some man in penny for some about jail fear, a coffee, no council with some. And the almost ones are there. I think number 20. Now the Sabi. Upan Cassiano, as I say, maybe a pass of Mamma, and I'm to Miss Winty. Now, someone so up and then a petra on the pump. What the man for the was it? I'm going to know what's it that. So what is it? I'm watching. Pass down here, crying. Hey, wow, someone here. And what petra? Yeah, you are a doom. A man come here. That's a good class of folk. A bomb for a new cow. How many now from time I know to wear? There are chances for a great past don't know what. There's someone in 24. And then the man come here in a room. Omuna, there was someone that was here. And so I mean, come you guys see that? Say you will be a bat. Now I say, but Shally Nanamo, addition is Danasi, and Dinami, Islam, and get away you piano, and Ragging, one, and anyway. Manapaba, so he said, we fall pray, the school seven, it's a school plan, you cannot cross around. You are so computer. I will see, I will computer. Really, I will home. And I didn't know that I am one boom. I'm a shower there. If you are Roma, Kawantawa Prawa, the moment the air can have. Okay, Robert Field, they got to win. West Easy, the Bruno, Araka, and Pentopa. And set and not what to walk. Now, what to do? Not the best. And see a poor people food. I say, I look up to him. And they're about to win him. And you will be on a year to year. Am I? And I got us. And West. Papa, don't about this idea. Almost like that. No boy, then the 1,000 we do him. And I'm saying 1%, no be whom something never told me to him. Now, what did it is a style? One that I would do this while you would do upon our game for SCC one them. I'm a combo food for an album. And that's good. Okay, I could see some part. That can't now. And I got for a school sem. To another room, 2 hours, when we become open. Because of you, almost a school airline. Also, computer grabbing him. Lean now, no match share. Almost you have to train now. Lean no match share. And they are back at 50. I'm a 2 and him. I don't know how many of us were. I know about the empty. We should have Munti. And I can come out to say. If you are saying in our crown, now I'm a frog with me. Now I'm making a good man away. I don't know what can I say. Every month, you go home. Every month, Pomodane. Every month, I saw you can't come. And I say, I can fall as a fool. Watch it, I did my bullshit. Or throw a community. You won't so beat that. Now, with Naya and Kaidum, Ama. Before the mind, a petria, but then we don't pass on the pictures in now. I don't share what there was. What there was. Now, go on, come home. Now, on top, we almost with him. Don't find more by good do. I move your school. What was the free? My ex is a student of not. The go full is never. I never been in the Kuma. Man, you might pass. Was it Katakazimianti? If you were down. I beg, send me a penny. Send me a percent of me.
wɔresiesie na ma nso mfiri kurom na kuro ntumi kɔ so wura no aka mɛka na yɛde asena kɛseɛ ama yɛwura yɛwura bae ɔde nneɛma bebree na asisi kwan mu naano yi yɛwɔde to dwa ne sɛ mpabɔ mu ɛna ɔde ohia wɔbɛba ha nyinaa na wabɛhwɛ mpɛsua so ɛhyia a wɔte ha nyinaa bɛsra wɔn na wɔde mpabɔ mu ɛyi na wɔpɛ no wɔde abɛkyerɛ bɛnaneɛ ɛda no ase yɛma no akɔ aba so ɛne yɛgyina ha yi ɛyɛ ne yere ɛne anabɔ sie ɛne yɛgyina ha yi yɛka kyerɛ yɛwura ne sɛ yɛma no akɔ aba na adeɛ a wɔde asi n'ani so no ne yere nipa no ɛta n'akyi mmoa biara a wɔsɛ yɛfa so a yɛde boa no adeɛ mpabɔ mu na wɔpɛ no obetumi ayɛ ama na kosi kwan a ɔpɛ so de kosi na menka no ho ka ɔnto ne nam na adeɛ a wɔde asi n'ani so no ɔni n'anim ɛbi yɛ nkura ka ɔkɔ nyinaa no ɔmmɔ ne ho ban ɔnka no nsa nkɔ tanobra ɔbaa a yɛwura ɛmu apɛ aba yɛsɛ fie na deɛ wɔwɔ biara no yɛda bɛtɔ ani yɛda wase adehyɛ wɔ masane mu na yɛada yɛwura ase yɛsan ama nakɔ aba sɛ ɔba bɛsra yɛ ɛyɛ ani sɔ ɛyɛ ani gye paa na yɛ nana nkabɔ mhene aka ade hiadeɛ no baako ɛyɛ ɛnwomasua adumase school no ayɛ kɛseɛ paa na classroom no na ɛnnɔɔso bio ɛyɛ ICT nso yɛ ade a ICT nso yɛ ade a ɛkɔ nkan wɔ nwomasua mu deɛ computer lab no computers no esua yɛwura sɛdeɛ nanoma yɛte sɛ asantehene de education fund ahyɛ ne nsa no nim yie sɛ ɔbɛboa yɛn na yɛnya computers no bi de ama adumase school no yɛtɔ so bio yɛwɔ yɛnana pokua mu abea ma yɛ baabi kakra yɛ a yɛpɛ sɛ yɛkye compound na yɛtwa blog agu so yɛbɛsrɛ yɛwura yɛ wototo ɔmo a na gya wama bi aso kuro ɛyɛ kye compound no ɛso last one ɛda yɛwura ase bio sɛ medalisɛdi bɛtoro n'anim anaa no wastate a wotu ho anamo no yie sɛ wobɛwiewie pɛ ama yɛ nti mekɔ akɔnyɛ so na amada no ase sɛ ɔno ara ne de hyɛ obusua panyin ɔduma sa medalisɛdi bɛtoro n'anim wastate na yɛwura bɛ na mebisa sɛ deɛ paa na adumasa ehia na nana kyerɛ me akyɛmbɔ kyerɛ me sɛ ɔdaeɛ na yɛsi stores kakraka ɛwɔ adumasa yɛ a market ɛsan wɔ akyiri yɛ a na yɛatwerɛ anim akyɛmfoɔ asafo boakye adwuman konsu wei ɛne ayɛ ayɛ ameso yɛ ɛdɛtuma anim sɛ saa da yɛ deɛ ɛhwɛ sɛ ɛbɛbɛ mu ama adumasɛn kuro deɛ nyame nhyira mo sɛ yɛwura nso abɛsra yɛ ɔmo ase na da waka ne sɛ sukuu sɛm no ano nyinaa yɛ so ɔda no ma ɛdɛ sukuu bi biara sukuu ɔwɔ no ɛso kuro no ayɛ kɛseɛ sukuu no yɛ kakra bi ɔmo nkɔ ne sukuu ɛda ne bi na mi sɛ ɔmo ɛbɛka kyerɛ wo a ɔnam pɛlɛte na wode wo sanya ase a ɛbɛdi mu ama abayɛ bɛ ayɛ dɛn afoa wɔaso da yɛ bi wɔde daeɛ so a wɔso yɛ na waka bi akyerɛ no ɔbɛ dɛ ɔkɛ na wɔpɛ shopping mall ahu wɔpɛ shopping mall ɛne ayi na abo nti ɔda no ma sọ bɛka wɔ nyinaa kyerɛ wo bɛfie na abɔ mpaeɛ nyankopɔn atɔ akoma nyankopɔn ato nsɛm na saa dakɛseɛ ne saa shopping mall no ɛba hɔ a yɛ so nkɛdi bɛgye pa mɔntɛm a wɔagye sɛ ɔmo da wase bebree ɔno na busua ɔmo da wase yɛsa mepakyɛ yɛfrɛ me papa afiri yie yaw afiri yie meyɛ Buffield unit committee secretary yɛrɛma yɛwura akɔ aba na yɛada n'ase ɛwɔ ɔdɔ a wada n'adi akyerɛ yɛn mpanimfoɔ no aka bebree ɛsiane sɛ yɛ dwumadi a yɛdie nyinaa no yɛdan wɔn mo ɔmo hɔ ɛne ɛkɔgye adwenkyerɛ no na sisi a Buffield yɛhaw ɛseɛ paa baako ne yɛ school no ɛnam so nti sese ebi kɔ na anɔpa ebi kɔ na awia ɔmo a ɔmo nyɛ ɔmo adwene sɛ ɔmo pɛ school no akɔ wɔn akɔ ne yie sɛdeɛ wɔhwehwɛ no wuhyia na anɔpa a wɔtumi kɔ awia wuhyia na awia nso a wɔtumi kɔ anɔpa nti ama yɛ ehunu ɔmo a
yɛtu wɔn mo fo nsa sɛ ɔsɛ yɛbɛsrɛ yɛwura sɛ yɛahyɛ anammɔdoɔ bi ase owura aboa yɛn a yɛfrɛ no apea wɔfiri ɛdan koraa mmienu ama yɛn a sisi a yɛgu so a yɛdi dwuma yɛbɛsrɛ yɛwura sɛ ɔntwa n'ani na ɔbɛhwɛ saa ɛdan no ma yɛn yɛn mpanimfoɔ no aka bebree sɛdeɛ bɛyɛ a mesɛ yɛ computer lab no ebie bɛyɛ mmiɛnsa ni ɛne nyinaa awie a ɛsɛ sɛ nkwaraa no ɛkɔ mu nanso ɛho akadeɛ no yɛnya yɛayɛ yɛnya nti yɛbɛsrɛ yɛwura education ɛda wakoma yi so deɛ ɛwara kawani na bɛhwɛ yɛn na boa yɛn sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛnɛ computer system a aba yi yɛn foɔ no nso yɛbɛtumi de ɔma fam ɛna yɛwɔ science lab nso wɔ hɔ science lab a ɛno nso ɛho akadeɛ no nso yɛato din kɛkɛ but yɛni hwee wɔ hɔ nti yɛbɛsrɛ sɛ yɛwura kawani ɛbɛhwɛ saa deɛ no ma yɛ dwumadie no ɛbɛ wie a nyame ɔmfa nkɔduru asomdwee mu yɛda ase sɛ mponya adempa saa ɛyɛ wowie yɛ a toafo ma no nsi wɔsɛ deɛ ɔmpɛ dida wate na me so nhyira wo na wɔde ewura afɛɛtia efi sɛ ɛkyampɔn apɛn so wɔn yɛ pipe etwa mu kɔ bebu afɛɛtia bi ankɔ hɔ pipe no etwa mu afɛɛtia akwanta nti mɛsina wada roma woka bi a yeye tame bɔ no wona woka bi a yeye bɛboa yɛn yɛsira wada pipe no wada roma sɛ wobɛhu wɔn a wɔyɛ saa pipe no ɛntim bɛboa ama yɛdu afɛɛtia ewura yɛbɛda wase yɛtɔ so biem ɛyɛ afɛɛtia kaakwan yɛaka isi bi a ɔbɛbɛ biara yɛretu n'anim ɛyɛ wɔkyerɛ asɛm hyiaga yɛnyɛɛyɛ obi ada roma ɛna obi twa so a seesei yɛtumi fa so sɛ kae wɔsoro ba wɔ nkwansa kwan mu a ɔmo fa akɔtwi ɛna ɔmo abɛpia afɛɛtia na ɔmo afa so ɛde afa baako aba akɔsi nkwansa tantaase eti ɛma gosoro no ɛtuo twa kakra ewura ɛpaa no ɛnyɛ koraa anɔpɛ yi nam di megaphone akɔ kasa akyerɛ ko wɔn a wɔwɔ siasam kɔkɔtwi ɛkwan mu sɛ yɛn nyina bɛhyia ɛkɔ siara yɛtuma adwendwiri ɛho ne apɛ kakra yɛ de ayɛ ɛfa kɔtwi ɛbɛpie afɛɛtia kuro mu no ɔno ɛhɔ soso ɛnyɛ koraa kaa bi ntumi fa hɔ na kaa no koraa no gosoro ba a wɔn atuma afa hɔ ewura yɛsɔ so biem tiafi abaya yɛ n'adu abaya yɛ si wɔ yɛ bi ama yɛ tiafi anim a tiafi no ayɛ hwɛ bu ada yɛsrɛ wo ada ɛno deɛ mesrɛ wo abokyerɛ yɛsɛ wobɛdu kurom ha no na ɛti mesrɛ wo ɛno so yɛ ɛdaden na kakra a mesum ka no no adaroma tiima ɛnto nana sɛ me nso meda no ase sɛ bɔbɔ yi mu ɔma me kwan sɛ me nso memfa ma no bi sɛm ɛnto n'anim mebɔ mpaeɛ sɛ onyankopɔn twa di ampɔ a ɔmena bɛtena akonnwa yi soɔ no ɔnkɔpa ne mu na ɔma ne bɛkɔdi honhom ɔnhyira n'ahenni sɛdeɛ ɔhyira a ɔhene solomon no ma ne nyansa ne nkwa na ɛmɔ ma no asomdwee na mpɛsua so ha no ɛne mpɛsua a aka wɔ ghana ma mu ha a anyini no ɛne ne nya mpɛmpɛnsoɔ baako na ɛntra wɔ tamfoɔ kyame yɛfrɛ no ɔsɔfoɔ augustin adu gyamfi ɔyɛ sd sɔfoɔ panini a ɛfiri santase ɛkɔsi manso ɔdɔ ase ne nua de bi ase hɔ nyinaa meyɛ ɔtwerɛfoɔ panin tamfoɔ kyame bɛda nananom ɛne abusua mpanimfoɔ a wakasa nyinaa nso ase ɔka adeɛ baako a da baako ma soɔ ɛyɛ ɛnwomasua ɛnwomasua nti ɛyɛ ama atwerɛma mu ha no yɛnkrataa ntam de wɔ aban mu na wɔda roma ɛsɛ nti nananom aka no na mede to so nananom aka shs ɛne basic school ho asɛm ɔmɛsrɛ wɔ hene ɔde ɔtumi adeɛ nyinaa yɛ sɛ ɔmfa secondary education so mmerɛ yɛ ha
ɔmfa tertiary ɛnka ho nursing training anaa teacher training sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɔmɔfra no nso a ɔmɔba no ɔbɛtumi atena ha anya adwuma ɛdaroma okoko bi te sɛ bɛkyɛm anaa mampɔn akora bi bɛtumi atena hɔ akɔ basic na ɔkɔ senior high na ɔkɔ tertiary nti ɔte kuro mu hɔ a ɔnwie no na ɔyɛ panyini kuta n'adwuma tebisrɛ mo ɛsrɛ nana abere a me nananom ne abusua mpanimfoɔ de basic ato n'anim no secondary ne tertiary nso nana daroma ɔmfa bi mɛka yɛ ho sɛ megidi yie sɛ baabi a nyame de no adurui no ɔbɛtumi aboa yɛn ama no aboro so ɛtɔ so mmienu nso aha no hia wɔ ha kakra sɛdeɛ nadaroma ɔnim no ɛsusu adeɛ ɛkɔ sukuu ne nnipa bebree nim adeɛ nanso nam sɛ awofoɔ no antumi antoa wɔn so nti no ogumasua no antumi ankɔ akyiri tebisrɛ na nadaroma yɛ a ɔhwehwɛ scholarship scheme bi ɛma mɔfra a wɔ mantam ha onimu adeɛ nanso awofoɔ no antumi ammua wɔn na afei ɔmfa talent bi nto sɛ abɔfra a obi a SHS no wobɛtumi abɔ mmɔden paa no sɛ wokɔyɛ law wokɔyɛ medicine wokɔyɛ course bi a tafe akyɛ ɛwɔ din no ananso nadaroma ɔhwehwɛ fotoɔ kakra ma saa abɔfra no na ɛnu mmere bi no na akrama mu ha mmasua aba ha sɛ mmasua ɛne mpuntuo nyina soɔ meda nana ase so ma mekwa nyɛn amen